Many abo video be so what TikTok. Na me hu video ni in fact. Me re hu ye pa. The late Kofi B. Ni nua Kofi say Junior Kofi B. Otene bra naso. Wakọ Kofi B naso na woto nyom. Na nyom a woto no areho. Ma mpesa me nko ameti. Me pese yenko. Na yenko twa ebra Kofi B Junior. Ekopie ne bra Kofi B naso. Enyom a na woto. Yes, na free. Yes, na free. Ore Yesu, Yesu ma free. Yesu ma free. Nebe. Ore Yesu. Chasiane de na mi musika. Sisi ada ma bibi nyuma. Ena de munshomie. Ena de munshome. Abusia fia mi go busi yenti. Ane mo me buenu abusia mu na we mi seye. Aboy. Sikaje na sho ma juma ni na say. Dan na bubu na de mi fine. Aweni you. Ya fangu mi, Ifri. Woboni ya fangu mi, Amuche ya fangu mi, Ifri. Yesu na free, Yesu ma free, lebe. Ade Yesu. Aso mo fia dwa me kamanya dabra. Dabra maton kuko. Ela de mo susome. Amede me na ne bayo, so nipa. Mede me sa ne bayo. So ni bansa. Ya de nti. Ena mo we de me wati. Ya le tu me du ko brane. Me ya ni nti na mo semia. Na mini ama mekayo na mati e baba kayo iswanti enemy no Yesu na free ore Yesu ma free ore Yesu I'll be there. Yesu na free. Ore Yesu B Junior. Ebra Kofi B ewuye obeso ni nua daye. Eka chense bema empaboa na woton wotenkran a woton no. Meja wadwuma kesiese wunim nwomto. Tidie nti na wonfa microphone. Je microphone. Ti Kofi B e de microphone ma ni nua ne dayem. Ka kire ne se tu adwuma no so. Na mpa Sadia na mpanyimfo se samampa ne yeto ne bedin no. Ebra abrante ne fa ni nua na adwuma wo ye no. Sa abra me no ka sei ne voice ni bibia ba be se ni nua no. Wa be ka se wiase bibi ni ho no. Na unya nhunu hwe. Onua no no ton mpaboa ebra Kofi B ti ase ano ono ne bɔ no nwom na nua ne ton ne mpaboa owuye no se be ma gyan mpaboa ne ton ne fam adwuma no ene yoye de mi hia free Ghana fo ho nyina ne se ye nyina yamwa na abrantie yampagya no wenye de dikan nye de toso mienu. But this particular video me hu ye ne se de voice ni sibitie no ama ma hu se da bi her life still a e wo future. Me de na nim se Kofi B kɔ enti enye obi ate se Kofi B ba mpanyimfo se tuo bu a ye bo bi pomam de obopoma mu no eye ni nua keto Kofi sei asese ye friend Junior Kofi B. Owa ha on the 2nd of February
2020 ɛne yɛhwere Kofi Boakye na sɛdeɛ adwomto adwuma otumfo Nyankopɔn soma no ma ne ba wiase so omra me no ɛnam nnwomto adwuma no so ane Kofi di sa free wiase no ɔkɔ akɔto nnwom ɛwɔ Cape Coast 2nd February 2020 na najo ɛna ɔcomplaini sɛ ne bo ɛyɛ ne ya yensom yemfanko yemfamra Kofi Boakye Kofi B bantama kwasi Boakye unya sika atobo ase sa Abraham no ka sɛ ɔnkan ho biem ɔkɔɔyɛ no ɛbɛyɛ nsɛm bebree ampa yakata nachi yenim sɛ ampa abrante and the talent ne kɔ na nso ɔse daabi te sɛ deɛ Yesu kɔ ɔse me kɔ na minya munyanka no Kofi Boakye anya ne fans yɛn pe Kofi B na sam Kofi B fans wanya yɛ saa wasa de ni nua keto aba na adeɛ baako a ɛsan yɛ nwanwan ne sɛ ni nua na ɔde ne baa yɛ fro no nso Kofi na ɔno ne yɛ Kofi sɛi ɛna de ɔkoro nso yɛ Kofi B Kofi Boakye onua keto yɛ Kofi sɛi ɛna Kofi Boakye ti saa brain abusuafo Kofi B Junior me hu video no me hyɛ da to me nsa friends abrante ba bia wo bi abra ne yeni nkomo ɔna te ne bra na so a kyese wɔte ne suo bɔnwom no na enisuo ɛte no na sɛ de ya na obi ti ase no wɔkɔ a ye nya obi ti sɛ abrante we ya mekai ye nya obi ti sɛ da ase bre dwame na ye nya obi ti sɛ Kofi B a me pa to sɛ Kofi B reincarnation wasan aba momie nso ne mu na adwomto adwuma na da hɔ no obeto na emum so wanya kiginafo enya nkɔfo anwom ne tɔfom a yebesomu afa ya na eden abrante ne ba ya ache na nso enne minim sɛ nwom wei ebegyina so ama Kofi B Junior ne din aduru baabia ansa na mene ne bɛhyɛ nkɔmɔbɔ na ase no adwuma so ano ana tworoye ɔno ana toye te mepɛ yɛbɛto nwom yi kakra ansa na mene na hyɛ ene me nkɔmɔbɔ no ase wato dwumi din afiri Michael Dr. Kofi Edusei US abochimamu no oviengwe Yesu na fie nebe Odre Yesu ma fie nebe Odre Yesu na fie nebe Odre Yesu Yadie yafangumia Yadie yafangumia Freely feel Yadie yafangumia Yadie yafangumia Boni yafangumia Awuche yafangumia Freely feel Awuche yafangumia Ensanumi yafangumia Freely feel Yesu na fie lebe Ode Yesu ma fie lebe Ode Yesu Ashasia ni dena mi wosika sisi ada ya mabie nyuma ena de mo nhwame abusua fia mi ko busi yenti ane mo amebu anu abusua mu na awie mi seye aboy sikanya na sho majima nyina sai eda na bubu na de mi mfan maweni Yesu na fangumia
Yeah, fangu me, free ni fina. Boni ya fangu me, ya fangu me, free ni fina. Son of free, son of free, the way. I do it, Jason. Some of your women coming at the bra. Tefre mato cuckoo, and then the monster so me. I made him an abayo, Tisonipa. Made him a son abayo, Tisonipansa. Yadianti, and I'm worried, dear Mary, what's it? Yariati made to do comprane. Me yadianti na mosimia. Mami kayo na manti. Me papa kayo. Enemy no. Jaisu. Afi. Ode Jaisu. Yadie ya fangu mia. Yadie ya fangu mio. Oboni ya fangu mia. Bida. Awuche ya fangu mio. Efili ni efila. DJ. Jaisu na free. Jaisu na free nebe. Ode Jaisu. Jaisu ma free. Jaisu na free. Ode Jaisu. Kesman. Ebra wo to dwom ni hu se uyi handkerchief na wo de paper wonim ewo obra na no so edi ntia. Emi super namraho. Na raho. Edi na na ma raho Kofi. Ade ane mamraho ne se unu nwa tepa na ukọ akọhwe unwa je se ukọ asiye na kọhwe no. Ba kane okọ agogo ne nka be hunu a. Mine ne kwa le tiakra. Djka unwa ni aka uni no bekọ asiye. Na meto na se mitwe me ne ko ni statue na mafo tweme ne ko statue bia ase mene na yede eto Enkra ne tena fie ba ko da. Mene tena be almost 10 years kra. Edan ba ko. Obia won dan ba fie ba ko. Fie ba ko orienti bi mame. Orienti bi a 3 bedrooms me de ba ko. Ano so afal bia ne chimban ho. Every day I was on that ya me mfa so hu no de adwuma ne hye wonza waso da ya hu ne biem me so da ya hu ne pa metimi so da na otonum sa enwuye a enwuye boy Kofi ankasa na twen nwom no ono na tworo ye ono na twen nwom no okay Kofi na twen nwom bet o enwuye nwom no na me ba to wie na o koto aso ma twen bi ato aso efi jasun na ba besi asomofi awuwa me kramenya da brain hon ye me ana me twen me verse na ba dia ka verse na ba ni nyina de ono na tworo no ja ho na twen no ja ho ensem bibiri ti ya ofe no pa eni da krokro ni wa eni da kro se me fira because mi phone so ni me de motalia meti enwom a de bia ni wa minti enwom ti Kofi de onyini so rebe fina na gise bia aje se makoba bi o no akoto ano ahun se so mi nweni ni esa de ani mi rent mi fina no maame nso sa me maame maame de jai ni nti kura mo pesa mbe bonyo mu fio ne onyo mu fio ono ontimi nyi tuntum kura ozo ontimi nyi tuntum ho no e wentimi onum ade e be ma ne wura fi ne ba no besi no maame da so che tuntum o se ontimi emfie na ni o o se ne dofo ne kun e bibia na ede awu no tinya de ani wetimi fi ne ba ne da ono count na brano ya obesen ba eho na na kura pa biam kwa se me ko ne nchen na mchichere se de ono spit my de atanasi ache se enyom to adwuma no ekosen bi ko minim se o to ade o bra ebe no se sen na isi bi ko in terms of support in the me ankasa wow ankasa na me
in sa no ka said obi anya dey ma say we bet me ana and before say o de sha nko akwa dey edwane nti me pese me tran no kopim say obi ba sa wo tran no ma obi e ma no correct ese me bibi na e cover me nti no so obi ba say obeboa me a then medical room osoro boa de oboa no but for now there do obi e ma ti anwuma Kofi ko e wo de aba nyina wa na wo ye bibia nkasa na me bibia and I want so adawlo ma ele bia me na bia me bo din say Djka de nyame nkopon e de onhira no because minim de metima ayama no miniska me de be ma no minihwa no be ma de be kan say nyame nya de onhira no ni oda ono so wo ma me because anyo no say ka minsi ha no ti nyame nhira Djka ba bi obi umwa ho kra metimi frɛ wo onye wadwen so be ba ha kra no ma frɛ me tifi kra me nye madwen na call no ba say he come la no eno kwasem Kofi said na oka Kofi ti ase na me pena sempa on several occasions in my culture say me ni kuhia e da krope na ye hia e da krope na ye hia e na na be ye namfo oba ofin so Imas hotel me na techimentia Kofi de ti ebra me say me te so okono in fact me ya ne ese ejabi wo ejabi ti ase Kofi ti ase no namfo bebere owu ye kra ye hu ye sanamfo no omno mo amentam ya fresh check up kosana ewu de nipa metimi abona baso na osisi ana minim se bi fetch ko ma men chen dia minim ba nipa metimi abona baso Kwame Miki the youngest producer abona baso cause fan say ni wiki kra no send ma me no be abroad 3000 kra se ma me fenya de to bi Kwame Miki ti ba bi obi anyankopon inhira no kachi Kwame apianua ono de twene ne hwe ma me no Kofi ama ne so kakra ma me ono de twene ne hwe ma me no abribia ofi abuchire ba obehwe no na Kofi na already want to say bituka me akọ ampa so kan so be de obeye na no Kofi ma sende already mu scandia check na flow me say aba me check na scanner da ba na omo friend no me de omo da na sinti ba bi obi anyame nhira no Kwame Miki bra nyame nhira ono so saa ohumi wo Facebook na yeshiaye nso bra kwa mo nipa ti ne woka no me nyu echinyi we nipa pa ti for now they said the waka no eye wonko a na waso adwuma no mu awu kukuru ben fonse sanka banu so anke miao onko a de be miao pa e bom pai zenya mbeka obi akoma because me who say with the kind of adwum a we ye no bra obi nso mu moka obi nso mu moka because adwum ya oboy voice ni Kofi voice difference bi anim ya lam kura me mtimi sheme o yemba shi obi ko me nso metia na on say me share da ma anwum ni siye me ma woto ye because ya na me hwese bi a studio ho na ye omde computer ye niam bi ma voice no kwose saa bi o ngasemu samantias samampa ne to no bedin we de watu Kofi bedin ama ano eden senya nini ade ba kon so am hu se ya na me bese mkona so kwa ni ma bebi do but anytime bi am mekona so ba bia me face problem ukona no so ba bia onya problem because minimum the crop because what's me corner no so bia na epejam kakra na me corner no so ban so a menum to no san different it me ko ha ba bia no we me ko ye no ba ya no unum say one frame say memra anka so na ka me ba kumaze because me ko ye no ba ya no say anajo na me da ono no na me nwa ba no yo D4 wa no Kate Asante ya da mo be ye better encounter player ministry why my voice say anopa tutututu menya de bra memra na who's attack serious dey attack me makoma no bi answer makoy bibi wona no so na me say makoy video be no so me kam omra enti ka wo wan frame dey akene ka me dey so na kam wa
Into me ka say we afi na me yede. Oko. Me ko ho no. Ko ntem ya me ko ha ba bia no. No problem. Na ne chese wo so ja na no suku. Da bia no be say me so me ko mi nua. Da bia no me ko ha ba bia so no. Unya kwa agogo nko ade a. Foforo. Ba kwa me ko horo na so kwa de no kwa de senka kamiu. Oko horo ye no. Ko horo ye kamiu. Ena nyame adawroma. Yese me nua ba ya na asoso me mu kakra je se o de mpa boy de. Uta machi bibia no afrem Kofi yebe. Yese sa. Fire woman baby obi an. Nyame nka no. Battle Encounter prayer ministry. Oh, okay. Or grow from na ko si adman road no so ha. E ho ano. Shows no so ya net saying. Kakra. Shows no dey kakra unya bi. No ana bi am de dadam bibi. Obo ni say ayi ne adade ne eba. Kakra. Timinya ma ko. Inti bras obi be fa program say ebia ope Kofi bi nwom nko a Kofi bi nwom bi abetimi ato. Kofi bi nwom bi no ametimi nto. Kofi bi nwom. Obeto asan do de aka ho. Obeto asan dem de aka to nkrofo de nwom bi ametimi ato de. Me boy ye, me boy party bibia. Obo ye de kra me ba ma. Obo ye de kra na afre me se me bo nwom ma wa. Ende me ba me police phone so yes phone. You bo wi an ye de okọ. Oh my God. Hey. Kofi oti ase ono anka sa wo hwa na ne nwom pa na ye ne de na ne de. Kofi de mobro de no pe mobro. Na Kofi pe mobro. Eno nso ne first album. Eno first album. Wo se sa mobro anka na nya nwom a ne edara kuma se ko de ne edara kuma se bet. Wo se enum obi bua wa. Obi bua wa nipa na se o enum we de fa we nya de. Eni kan ne nyesi no mobro de ne hye. Baby side cry so later na mobro na ye de. Na se ono de ne nko obenya anka mobro wa ne nke na be di kan. Ba I think say na bo Sherry. Ze omna na edidi kan. Bere che na mobro hu se mobro na ye nwom manfo. Na mobro no unity. Na se produce mobro. Eni enkwai. Se me yakoma ya na binum nti ase ye. Ebinim se me yanum nyampe. Na so nya sanete. Oh. Bremu dadwin bebrebe nti da bia ma ekomu so wan ne kra ayamento no bo so wan ne kra ayamento no bo boy ebia no fri dudu ofiem sensen na ba masesa ofie me wadwen pa bi se bebi abo abusuan su wedam sebra mi wedo brand mi akowie me wadwen pa o me wadwen pa ano madabra be fenso ane frita krapa wanyen mini obo afonti abrabo mwetami dwemi wo adom nyame wana mani da usu adom akma ja defo wana me da wo dwemi wo ni manu mi kwaram kuta me kura My bro why? ni manu mi kwaram kuta me kura My bro why? Yatente hu from abami na me yeden Me be ko. yatente hu from abami na me fine Me be ko. Jimmy wo Jimmy wo Ni manu mi ye. kwaram kuta me kura My bro why? ni manu mi kwaram kuta me kura My bro why? yatente hu from abami na me yeden Me be ko. yatente hu from abami na me fine Me be ko. Sumi wo Jimmy wo My bro why? Sumi wo Jimmy wo My bro why? Ko buni baby e me de. E bo mi de mi obontonti oh. Abibi ami famu kobonkawa So kam zesia na mamia wana jeze bia misulo Kam tokwa wanya sana manfiwa Biene free mi ni kawoi Asem tomia Kache phone way Yanse sea Oya for grand way Jimmy wo Jimmy wo My bro why? Mina ni santu maguntino Jimmy wo Asambani so yeni bentino Jimmy wo Ayatinti wo
Sumi wo ni manu mi ye kwam kuta me kura mo bro why ni manu mi ye kwam kuta me kura mo bro why ya tetimu aba mi na mi ye den Demi Bekwa 0551 599 933. Who with me and friends? And 0551 444 933. 0551 599 933. 0551 599 933. Yadie yam fang with me, oh, yam fang with me. If free near free. DJ Love. Djka 1. Love net is saying. Ochediam Father Roma offer ne ho den papa. E de nyame ase. Na awie me bo abaso ne adwumaden a wo bo na ma bo Kofi B Junior abaso. Na ma ka che ne se onyere no ho. We kura de nyame adomo a ne nua na bobra na ato ho. Ento obeto aso. Nese omana ne na ye ntintia wo Kesben because Kesben na medi ka te se Kofi B Junior wo. Wow. Eda wo ne twetwen komo no ene ne masati ti mesre no afidike sei de omana ni ne na ye ntintia wo Kesben FM na afi hit no no medasi Me nso medasi DJ Love na min shop Michael, Dr. Kofi 0551 599 933. Kofi B Junior.